dia to so mi ensama akwai enkola wom nti wo gina ma nkola no hwe ma menka bibi nkyere mema bi mema bebrebe a wo mo adwuma ase nyina ye mpnanom eno abra yitina ha wo kaaye samuru fi a na dwuma nyina seye hwe odene free police station ha na odene duru ha na odene wura ha na wokodo su ha na wokọ ha ni yedene nse egu nachi ayade ade a eyampana no a wo yere wachew wontumi hwe fie nyina wo yere okodi pa eba behwe nkwara no emebie ni bra bri kurom ha se wo mode wo mo nsa ebeye adwuma ahomache wo hunu ma ebiti abobo ya so ebiti pragya nchen ebiti ha ne ha ebi nsuwa ntosa hodowo enti sensu anso no ekoma ma ede adin ni nyina akoma enti mpanimfo se wahu akokọ ba atan a ne mani na chie na wahu akokọ ba ma ne bedi na chidia enti mema ne koja nkwala no na wo mode eja wo ba no enti mesramo oba warefo a ya ba be hye wanimonyam oba warefo a ya ba fie oba warefo a ya ba ya wedding amanfo nyina aba wahu se ya ja ware a ye bodwa aware be ni eja ya kofrefre ya betena ha kra nansi evangelist say ware ya metena ha mo amfrɛ mo samomra me enkoja no ne enko ware me pa cho obeja ya hwan ne betena be na so say o koja ware nti ye kota na chiam na koja ware hwan ba ye benya daade e ka ye boy ye kaketoa ye ho kura ye kotwi ye nim kura ye asam ketoa wonim nebo ye be da sa kotwi ye nim asa betena sisi ye beja ware enti ma warefo yi se wukunu ne kwa bone so mpaye na ma baifuo bi so aba ma bonsamfuo bi so aba ye twi yanim a ye wode yema bi ye de akeka ye ni ase mema ne bi ka kire wa omo a na gina foro ka no omo nyina omo a e ma na ena me se ma bi so hu se wode wo se he wode wo bi kuna na wode wo je obi kura wo ha waje be ma no mpese obekofie o wo mpese wo bekofie wo mpese obehwe nani ase wo mpese obeye saa ne ma ne nyina enti ma warefo mesere mo se be ma ne so a ma ne nko o se wo nante a ma ne nante nko o se wo duru a wo de ma ne nuru nko na nsunsu anso ne ba na that time no wanwene wo se hri na wo sere DNA no ebebo DNA no ebeba efrise ma no emema no omonyim be ma bebo na hemu a onyim ade ebetumi aba ye yare na ebia ebeka na ye dai ato ho na afa de wahunu nti no de utumi afre no wahwe ne phone so message na wasen ne send ni nyina no wo se bra ye kunu yare na afrefre no na chese no ano no